Yes, obi nti biribi aso betumi awusa. Yes, me too. Um, me patcho bisa question bi. Okay. All right. Yɛdi kan meda se. Nea ɛsɛ yɛte aseɛ ne sɛ ɛyɛ nea mekasa fa ho sɛ awudisɛm anaasɛ wei no, sɛ wo kuro no a wote mu no, sɛ wompɛ biribi a, anaasɛ sɛ biribi rekɔ so, na hwan na ɛbɔ beat yi? Mepatwa me respond to wei ne sɛsi a. Ɛhɛ, mepatwa metie o. Nti no, deɛ mepɛ sɛ wote aseɛ ne sɛ ɛyɛ menka ne sɛn, deɛ wohu ne sɛ ɛyɛ cultural shock no, sɛ woka amammerɛ no ho a, ɛnyɛ adeɛ a wobɛhu ne saa sɛ ɛyɛ cultural shock. Adeɛ baako a ɛyɛ sɛ wote aseɛ no no. Nti sɛ wonka amammerɛ no ho no nti no, ana adwene sɛ ɛyɛ culture. What is happening right now? Yeah, hello, mote me nka? Okay, nti deɛ meka sesi a ne sɛ ɛyɛ nea yɛhu ne sɛ ɛyɛ cultural shock no ɛwɔ wo amammerɛ mu no, sɛ yɛde kɔ afoforɔ amammerɛ mu a, ɛnyɛ adeɛ a wɔn nso bɛhu ne sɛ ɛyɛ cultural shock. Nti deɛ sɛ yɛte aseɛ ɛno no, sɛ wɔn no wɔnhu ne saa sɛ ɛyɛ cultural shock.
Hello, sir. Sabacho medase. And where the senior West Plania trade is here. Medase pa anti senior no kan. And is a kobase ebia suku konti makuhunu wo baabi. Say ade bia ye wo ya mamre mu yi. Enye ti said ye na ba kwa ye hwe ya. Owo mutumi ye awowo ede omo yerenom ema owo beba so ne nkoda dan ba akumu no. Me mehu ni say enye because of ebia school bia makwa adrecha na say kro bia makwa kwotena so ekoba ne sa na odo ye wo mitu mu de no sisi na mehu say enye say man di so a na no so akwa ye bone ana medase. Ewa John. Dog mpashane.
Dark compassion. I know you said it. know So cool, what day? Yes, sir. Temperature, emonato. Yo, that the virtual didn't make us answer, and I'm on a tour, eh? Sabin Kitan, dear, that man, my man, Temwa. Okay. Monato. If I try the next Macassa. Patana make us a Yankitan, dear, that Obani by my intemu. Now, so I am not a trod a beer and milly brain, no, your customer natural now, or Bako,
enya de say opene so say bi obarima bi oto oba bi mo na oba bi so to obarima bi mo na say basa de nche ye bonefo sam say enipa na o ekotia no onsi na adwen pia na say na adwen ensi so say opese one oba ne be manya nkitahudi enti no obroni beka say onye ready enti ne nioma ne nipadua bi ese esisi so na otumi ede na adwen koso no eni ho nti etumi de epura eba etumi ede yare eba isan se to da na apre abamu nti etumi ede ebi akat na se bibi obi betumi epura anam so yare bi wo obaako ho a ebetumi akọ ofoforo nso ho ebetumi so in the case of say oba no na empene so a no so obi force no betumi de nyinsen paba e wo bra na onye krado say opese onyinsen that's it. Okay, nti won so susu sɛ yɛde mo nato etimi abɔnefo sɛm yɛwie a mɛba onkyerɛkyerɛ mu no nso ɛso menhwɛ Esther Ajekum. Esther Ajekum. Doc mpacho ne da se doc. Mpacho me so me de na ye se obi efa obi yire. Ofa obi yire a eno so ye with this same kase pa. Me kire mu se bi a o obi awale ne yire a waye ne ho ade a wone nete. Na be ma bi asada de na de kwan so. No wakofa oba no no ne na akoda. No kwasem se be ma na ono ade na ade no ehu a etumi kura ekuno. Nti we nso ɛyɛ abɔnefo sɛm kɛseɛ ɛwɔ yɛ man mu dɔkɔ da ase. Mpakyɛ makasa wie o. Okay, mpakyɛ me ba. All right, nti nea yɛte aseɛ nyinaa ne sɛ ɛyɛ bɔnefo sɛm no obi hwɛ sɛ obi akɔfo obi yere no ne nada. Okay, Mr. Boachimensa. Doc me da se mepacho me smeka se obi a obo ne ho kafo menka emma me mankwa se berma obo ne yire emma no bi nso timi bu o mu kunu no pa so ya na me ma no ntimi nka nti ye hunu se no so ye abonofo sem berma bi wo ho obetimi abo ne yire edi praba etimi di wuo ba sans na emma no bi nso etimi bu o mu kunu no I know so deep running owo benti me hu eno so se abonofo sem me da se. Okay, all right. Nti yɛn family and nsa bi nka ho na afei yɛn to aso. Okay. Francisca Eku. Okay, sɛ mpakyɛw meda ase wɔ akɔnya yi a wode ama me. Mepakyɛw me nso me deɛ no yɛ nyinsɛntoguo. Okay. Sɛ abortion. Okay. Mepakyɛw me nso mehu ne sɛ no yɛ bɔne kɛseɛ paa na sɛ awudie ne bia. Okay. Sɛ wonyɛ nyinsɛn yɛ adeɛ a wonyɛ ready ɛnyɛ sɛ wokɔ ɛkɔ ne bɛrima no ɛkɔ have sex na moda ana mokɔnya nkitahodie. Nti sɛ ba ne saa sɛbi nea ɔnyɛ ready one anaasɛ nea ɔnni kunu anaasɛ nea ɔtare obi kunu ho no ɔbɔ n'adwene pɔ sɛ ɔde aduro ɛbɛka akwaraa na ɛda ne yafunu mu no ɛba ne saa ɛyɛ awudie kɛseɛ paa. Okay. Nti no nea yɛyɛ nyinaa no na nhwɛso ahodoɔ a yɛma no ne yɛhwɛ sɛ amyɛ biara no ɛyɛ awudisɛm ɛwɔ akanman mu ɛfiri sɛ yɛhwɛ
sɛ yɛhwɛ akamfo amammerɛ nti te sɛ yɛmfa ne sɛ wo ne wo yere te na waka sɛ wokɔ akɔware baako aba abɛka ne ho ɛyɛ wudisɛm anaa ɛnyɛ wudisɛm. Mepakyɛ mo te deɛ meka no ase. Aha, nti no wɔn sɛ biribi sɛ no ɛbaa ankorankora no a sɛ ebi a ɔyere no a ɔne ne te no a ɔbɛhu ne sɛ woyɛ wudini ɔne wo te ɔnyɛ wo hwee na wo sɛ wokɔ akɔware bi aba abɛka ne ho. But akamfo amammerɛ mu no ɛyɛ wudisɛm anaa ɛnyɛ wudisɛm. Nti saa nneɛma no ana ɛsɛ ɛnyɛ wudisɛm koraa. Nti saa nneɛma no na ɛyɛ wudisɛm paa. Nti yɛhu ne sɛ ɔmogye tom na nka ɛnyɛ wudisɛm nanso yɛdɔk yɛnhwɛ ne sɛ ebi a ɔbaa bi ne ne kunu atena ase. Meka sɛ itam a ɔde ware no wo ne wo tiri ho kaprɛ ɔbaa yi abɔ ne ho mmɔden a watena ahokyerɛ ne ɔhaw ahodoɔ ɔbaa yi atumi atena wo nkyɛn aboa wo kwan bi so ma bi a Nyankopɔn adaworo ma ne deɛ wapagya wo woyɛ wieɛ no afei na wahu sɛ ɛwɔ sɛ wowale foforɔ ka ɔbaa yi ho dɔk ɛba saa deɛ a na akɔyɛ wudisɛm kɛseɛ paa asɛ woandwene ɔbaa no ho ne haw na ɛberɛ a wabrɛ ne ahokyerɛ a mafa mu no wantumi ama ɔbaa yi akoma ntumi anta no kwan bi so. Okay, mepakyɛ wobɛtumi ama me saa ahokyerɛ no ho nhwɛ soɔ sɛ bi ahokyerɛ a mafa mu because ahokyerɛ no bi te sɛ ebi kura akɔhomabɔ mu kura no bɛrima ebi kura woni sika ɔbaa yi na ɛbɛkɔ aba abɛpɛ biribi abɛsi fie ama wabɛnya bi adi meka sɛ baabi a mode muti bɛto mpo no ɛyɛ den ɔbaa yi ɛna bosome so a anaasɛ dan ka wu a ɔbɛtwa ne ho a na wanya biribi kakra de atua dan ka ebi kura ne mmɔfra sukuu fees woni bi ɔbaa yi kura ya na ɛbɛbɔ ne ho mmɔden atuatua mmɔfra yi sika yi ama Nyankopɔn adaworo ma ɔde mpaebɔ a Nyame ama bi ɛnɛ wɔnyɛ adwuma bi anaasɛ kwan bi ama wo afei deɛ woyɛ yi a wɔsɛ mekɔwale foforɔ abɛka wo dɔk ɛba saa deɛ a na akɔyɛ wudisɛm paa. Alright, nti mate deɛ ɔka na sɛ ɛno yɛ ebia sɛ wo ne bɛrima ne te deda na maware no ebia mawo na ɛkyerɛ sɛ ɔfa w'akyi a ɔpɛ sɛ ɔware foforɔ ka wo ho but ɛba akamfo amammerɛ mu a ɛnyɛ mfomsoɔ sɛ because watumi aka kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔware foforɔ ɛka ho ana amammerɛ no mu no nso no yɛgye tom but ɛkwan bi so no yɛhwɛ ankorankora ne yɛhwɛ yɛn nkyerɛase a yɛde ma abɔnefosɛm no a yɛhu ne sɛ ɛdu baabi a na ɛkɔ akɔyɛ awudisɛm kakra because wode adwendwen wode nkwandaana ɛbɛto ɔbaa no so ɔbɛbusa no sɛ na mayɛ ne dɛn adɛn nti obi wɔ ɔkorɔ ɔbɛpere so ɔbɛgya aware dan sɛ ɔbɛware bi aka ne ho obi wɔ nso a ɔbɛhwɛ nkwalaa no nti no ɔbɛtena wo ho but ɛtɔ da bi nso a sɛdeɛ moka sɛ ɔne wo na abrɛ ana anya no sɛ monware a ɛwɔ mu sɛ mpenatwe bi wɔ hɔ a ebi ɔbaa no ɛkɔ akyi anaa obi wɔ hɔ a mo a mowɔ akyerɛkyerɛfoɔ yi bi obi wɔ hɔ a ne ho kani ɔne ne wɔ hɔ no ebi nneɛma mu nyɛ nti ne bosom akatua ba a na wawae kakra ma no mo ɛma ne ntaa nyɛ deɛ but megye di sɛ ebi yɛ na wawae kakra ma no afei nkakra no nso bɛnyɛ adwuma ɔsɛ yɛyi nti ɛno no ɔho ne sɛ bi obɛtumi ayɛ redini but ɛtɔ da bi nso a sɛ ɔbɛka sɛ ɔne wabrɛ anya anaa biribi no ɛyɛ a adwene mu no ɛnyɛ obi a na ne obi abrɛ nya obi wɔ hɔ a ɔno no te sɛ meti hɔ yi na mabɛfa asɛm ne wɔtwe mpena saa brɛ na akyire yɛ anware a ɔsɛ wo ne me brɛ ne brɛ wo ne wan ne brɛ me wɔ sɛ gye sa mɛkɔ adɔpa wo ne wan ne brɛ you get it wo ne wan ne brɛ
me maame na brɛ nya me no na brɛ so ɛtɔ da bi a yɛtumi enya saa adwen wei ɛnom but the pɛsɛ nyinaa yɛte ase ne sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛhu ne sɛ ɛyɛ bɔnefosɛm but akanman mu no yɛn hyehyɛeɛ mu no ɛnyɛ bɔne efisɛ nipa no atumi adi no krama mepɛ sɛ meware baako ka ho ebi a wona ne ne nya adwen na wona wonte ase deɛ but amammerɛ kwan so no yɛgyitum nti ɛnyɛ awudisɛm ɛwɔ ɛkwan biara ɛso nti sɛde yɛbobɔ bɔnefosɛm ne bi so no nti but yɛwɔ nea ɛto da bi a ɛdi mu ntintiman a sɛ yɛka bɔnefosɛm a abere biara no ɛno na ɛba adwen mu deɛ di kan yɛbɛtumi akasa fa korɔ no bɔ ho sɛ nea ɛnyɛ wo deɛ na wonam kwan bi so ɛfa nti ɛno yɛ baako yɛbɛtumi akasa fa mɔnatoɔ sɛ deɛ obi edi kan ɛkaeɛ no sɛ opre oni obi kwa ochi obi a na wahyɛ no na wone nada nti ɛno na yɛsɛ mɔnato nti ɛyɛ akanfoɔ nhyehyɛeɛ mu no yɛnto bɛɛma mɔna nti ɛsɛ yɛte aseɛ sɛ akanfoɔ nhyehyɛeɛ mu no yɛnto bɛɛma mɔna ana ɛyɛ ɛba ɛnɛ mmara mu kura na sɛ yɛhwɛ mɔnatoɔ ne sɛ rape a yɛn rape bɛɛma ɛyɛ Ghana mmara mu no yɛn rape bɛɛma ana akanfoɔ nhyehyɛeɛ mu no nso no anaasɛ wɔ n'amammerɛ mu no yɛnto bɛɛma mɔna nti sɛ woyɛ bɛɛma na aka sɛ ɔbɛyɛ bi to mu na yɛnyi ntum ɛwɔ yɛn amammerɛ mu yɛhu ne sɛ yɛnto ɔbɛɛma mɔna yɛto ɔbaa mɔna yɛrepu ɔbaa mpo brɔfo mu no ana Ghana mmara mu no yɛrepu ɔbaa ana Ghana mmara mu no defilement a ɛno nso yɛbɛka timi yɛkasa yɛbɛtumi akasa yɛ mɔnatoɔ no yɛn ti aseɛ mu no yɛmfrɛ no mɔnatoɔ but ebi a wafeefee akwalaa no anaasɛ wɔne akwalaa no ada saa na yɛbɛka no ana ɛba saa yɛn hyehyɛeɛ mu ne yɛn ti aseɛ mu no nso no ɔpanyin ɔbaa ne abɔfra bɛrima ɛna yɛn amammerɛ mu yɛnte ɛno ase but ɔbɛrima panyin ebɛtumi afeefee abɔfra afeefee no nti yɛhwɛ saa awudisɛm a anaasɛ bɔnefosɛm atitiriw a yɛtumi ka ho asɛm wɔ yɛn man no mu anaasɛ yɛn adesua mu anaasɛ yɛte aseɛ no a nea kronobɔ edi mu tintiman ana ɛyɛ mɔnatoɔ nso di mu tintiman ana deɛ di hɔ ɛyɛ ntwatosoɔ nti bɔne foforɔ a yɛn amammerɛ mu no anaasɛ akanfoɔ mu no yɛtumi ɛka ho asɛm baako nso yɛ ntwatosoɔ nti sɛ obi ɛka biribi ato so anaasɛ obi ka deɛ ɛnim ɛde ato so sɛ wayɛ bra wonim sɛ deɛ yɛka no onyɛyɛ nti ɛno nso yɛ ɛyɛ bɔnefosɛm no titiriw baako nso a ɛwɔ hɔ Madam Constant meba mɛfrɛ o ana nea ɛka ho bio ɛyɛ nipakum nti sɛ yɛhwɛ ɛyɛ bɔnefosɛm a ne titiriw mu anaasɛ deɛ ɛkɔ so wɔ yɛn man mu a yɛpɛn biara yɛtumi ɛka ho asɛm anaasɛ yɛn hyehyɛeɛ mu no yɛn te aseɛ edu baabi a ɛbɔ ɛbra anaa yɛhu ne sɛ ɛyɛ wudisɛm paa deɛ a na yɛkasa fa korɔ no bɔ ho yɛkasa fa mɔnatoɔ yɛkasa fa ntwatosoɔ yɛkasa fa nipakum nso ɛho yes Madam Constance Bacho me ti asia so o kasa yin o ka sɛ yɛnto ɔbɛrima mɔna anaasɛ panyimu yɛngye ntom sɛ obi ato bɛrima mɔna anaasɛ panyimu bi ne afra ɔbaa panyimu ne afra bɛrima da yɛngye ntom mepɛ sɛ mehu adekode ntia because mmarima bebree mmaa to wɔn mɔna bi anyɛ physically wa force no cry yɛnim ɛba ahoɔden mu a mmaa ahoɔden sen mmaa ɛdeɛ yɛnim saa nanso so no
ebia enye ni so na all force no obi betime di edro bi agu ensem na bia ma oba anu na wa force one na da abra enye ni pem se one ne beda oba bi kra betime ada ma enye ni pem o da na no asedi so na roro no ho acheche na wa force na ne na da enu so ye mo na enye na adwene se one ne beye but wa force no da inti ihu adikudie nti aye se yetimi to be ma ho na me da se bebre. Okay, nearly can me that was near what kind of home. Me pacho with the message be some pacho wawari. Okay. Okay, pacho woma. Pacho I me woma. Okay, me that's it. Me person me busa question bi se metimi abusa wa. Pacho I hope I find out. Okay, it's Madam Constant. Me pacho say owo na ukunu be catch say madam or baby up to ne na obefa ne sen. Bro pacho mejeji. Okay, intino then be mo ajeedi say onipa ne to ukunu mu na. Ni cheche mu a wode be ma me no. Ebetimi amama jeedi. Ana minim say yewo eni boni woni patim sanya meka no ebia oni ni wo meeting o mutu o mudi nkomo ebia ye no mu drink ye no was sleepy bibi in the drink one no what another. Okay so Matilda wo can say obekatro say inti me mom de no crani mega na me ne date me go ka chen say oba bi ato me na onyimi ni na musu bai onyimi ni da onyimi ni Oze yes inti me can the basis say any ukunu a very good man and yes I mean a good man o me so me a good man but then I'm a person me mouth as and say mega na me no no me go ka chen so oba bi ato me na onyimi because when you say meet me I resist it or be intimate from a chinka form or Jimmy D say no there or yami day or intimate na dami or yami day me Jimmy ho adwane so what I say you know when I make us say about me the sama mam about me who be kwegu ani so ama wada just or that but no okay Auntie mpacho na sebe maneda obeye den na watime ne oba na da wo hu bibi egu na ne so ma na da ko di anwo no obi awada no ne hu ye de sore ma oni oba da obi awada de entimi tina ma pija me sta no ya awada no hu timi sore ni oba se entimi sore enti se entimi sore da entimi sore nya adwuma sa kwa so da wa bana na de efa na de ne dia ka ye na enya woda ka ororo ho se ke esa wo pam na na se o gina wa na ro no ho ase na wo ne dan ya David ono bana na be inti be ma na kintu bana be ya be ma na da kra na oba ne man oye be ma kra na kasa se se chiro pu papa ne papa ada woda na obe ma na wu ana ya se ma mo kan ide woda we na se woda ma da woda se se da online both emotional na adwene ye adwuma we adwene na wode be ye enti se ode ne nsa som na timi solid na so de na na onai enti se onai de obema bi en wada kra ne obema beti bi aso le agina so aye adwuma ma na ye se na ye wo ba no pe na no ebetimi aba se wada on wa yamre edro na weekend wa mana ye mo sister Jai and tutu ne bia wo jini dintia na ye bi problem emoja ni fi adwene na ba be mani enti se wada na wa ye mebede na wa adwene no wo ho se
was a mojane obisi so munti mojane free wadne mu was a yes control any panel all right okay yeah, that's it. Me pacha mama me mremo kakra me nim there because me nye evidence me nim there but ebia omo maware no because ye bo maware for inse ebia omo maware ne betimi ache sa ne bia ebe sorry anase sorry but ebi nso a eda ho na sorry no be ordinance abe cannot dey afefe no keke said there is me man be can o me dey tua no keke me mfa wure nti bia na sana omo be ne dia fine nti but nea me pese oti ase ne se ye hwe no wo ekwan we so se anye bia no oba ho oden yesen ana bema nso ho oden yesen eno nti na ye na mamre mu no yenji ntum se oba bia to bema bi mu na ye be sha ase adwendwen ho nti apart from Madam Constance ema bebre na aka no me nyin ni se ukunu be abeka kiro se oba bia to ne mu na ama wone na ya adwen anase ye fa ma ye fa ema 100 gina ho a na emu ebia 90 enyintum oto mu na asese ware na oto mu na you see eti ebeyedin but say bema bi oba bi waware ema no ma sheda mo pese mo beka mo no kre mo de to mo a mo an sheda mema de mo sheda on nti say mo ya mo dedo elema nti mo ya mo dedo mo ya mo hey I to say all right yento aso ade a chen na ekwese da mo bekwa soro me na de nchi maame nti de ye kan nyina ne se saa eye crime yi ana na niema we no ana kanfo hu ne se eye bonefo sem nti yan hwe bambo no okwan ben ana ye betumi aboye ho ban nti se ye ka traditional crime prevention a okwan ben ye betumi asi bonefo sem anokwan okwan ben ye betimi asi awudisem anokwan nti de edikan si ebeje inipa nyina atum de edikan si epesi esi bonefo sem anokwan a si ebeje inipa nyina atum ye beje inipa nyina atum nti kwan ben so ana ye betumi de ye je inipa nyina atum asi bonefo sem kwan nti se ye nyina yete oman mu ye nyina yete eye baby na yehun ni se de obia beka eye ne obia besusu no eye Kofi susu se ana se me ka me anka me pese ye sei okay de waka ne ye enti ye befa ye bedwendwen ho me susu se ye mfa we yenye ne kwan we so okay onso de ne ye momon chronto ye behwa ka ho me susu se enti abribia no de obia de ba ne obia susuo no yetimi gitumu a yebetimi esi bonefo sem anokwan ewo eye ye mantem ana se yen abrabo mu nti se ye nyina yete oman mu na obedi susuye biaba obedi adwenkyere biaba obedi adwenpo biaba na se yanye ni susuye ana na adwenpo no antumu a se nipa ne hu ne se yempe na asem ana se yechi no nti ekobasa obesori atia kakra yetumi aden ye ka ho asem ana se kakra ye de tu edwa no obesori atia nti ekobasa ebeha adwen nti nia edi ho ene se ebeko atia ohia yebeko atia ohia nti se yepese yesi bonefo sema no kwan wo ye maimu ana se ye asetina mu ana se akamman mu no okwan ba ko a ofaso na otime de si bonefo sema no kwan se obeko atia ohia ana se yebeko atia ohia nti se yetumi kutia ohia bonefo sema no betwa although ebi bekoso nkakra but bebre na to betwa adenti na obi kwa kokun obi
dentia anopis obi pese oku obi den na mo obi eku obi yes yemra from den na be mo obi adwen so obi ku obi and obi yi obi afi ho yes Madam Vida Pacho ahoya etimi ma obi etimi ya adeni so obi kuni yonko. all right inti den na ede ahoya ne ba yes Pacho yonka ne se obi a obi wo dibre bi ewo nanim chen ni nia nanka obi nya nanka wosenko na nkenya saa dibre no na so oni ala na wonti na saa ahoya na obi nya bia ma onya no tibi kra ba ne mu se oni oni ni fi ono no nya saa dibre no. okay inti den na de saa dibre no den na Pacho mante onka o network no. yeah inti na me busa se den na de saa ahoya no dibre ho ahoya no eba Pacho tumi se bia nipa no benya tumi a chen yonko. okay inti okay mesamba also Madam Francisca Eku Okay, sir, me paucho ohia etimi ma obi ekum obi free ho. Ohia. Ehia. Poverty. Bi o ha no ho akere na otimi obi timi ma na football ne say na okra ho akere say ene yemfa ha. Ofa ho nso ye say odi bibi ba ebe hu na wakofa ne nua bi na wakuno wo de enya no ho. Timpacho ehia etimi ma obi kum obi. All right. Madam Abigail Badu, oye Badu and Abeyidu. Pacho Badu. All right. Yentwaso. Pacho any bread. Any bread to me ma obi ekuni yonko. Okay. And I say obi to obi. All right. Yen funny menu na mfom bienu a mu nyina ma start ya brabo na wo behu na wo yonko na wo nanim pa echen wo na wo say ada menu wo nyina na start here say wasi fie watoka wo ye say wo kra na ma ada nti na wo say basa de ya oni ani bre bi be hye ni pa ni mu ma metumi to na yonko na so we kun okay. Anna Dengio. Okay, Madam Hilda. Dog me da se mpache o. Se obi ye obi ade ma ne ye ne ya na ehye na etimi ma nipa no ekum nipa na wa ya ade etia no. Yemfa ne se obi ahwe obi school a se ana wa hwe abayre bi a se otete no be ma bi ahwe abayre bi se otete no na owie school ana onyi awaware no na wabɔ ne ho ka bebre abayre ne nyi eko school nyina wie ya o se on wa na esanse onye ne level enu timi hye be ma no ma okum oba no me da se. All right, intino eno nso ye abonefo sem ne bia. All right, incident na obekuno because okay, all right, ye bedu ho inti said ye ka enema we nyina no inti na me pese ye hu ne se the central idea anas adwene a edimu tintiman enyina ye sikasem if you say obia ho tono obia wodi obedie obia wodi obehye obia wodi ode beye de esene fata menyi ni se obi ebedwin se okwa kokun obi nti ewo mu se yewo enema ekobro saa de ne so de but se obia ewo de ebema onu ahu se okay me ho tomi me okay wa brabom ne ekoso no me hia bibia ema obiara enwen bone ho nti na America se ye
bɛko atia ohia nti akaman mu no ɔmo ho ne sɛ ade titiriw baako a yɛtumi fa so bɔ yɛn ho ban ɛne sɛ yɛbɛko atia ohia anaa sɛ yɛbɛkasa anaa yɛbɛyɛ nneɛma a ɛbɛsi ohia ano kwan ebi sɛ bɔnefosɛm a ɛkɔtwi kɔbrɛman nyinaa no ɛyɛ yɛfrɛ ne sɛn ɛyɛ nnipa a onibie anaasɛ ahokyerɛ anaasɛ ohia dɛn na ɛbɛma obi a ɔne ne ti fie akɔwia wo bayerɛ dɛn na ɛbɛma obi a ɔne ne ti fie akɔfa wadeɛ ɛyɛ ohia nti ɔkwan baako a yɛbɛtumi afa so asi ohia kwan ne sɛ yɛbɛko atia yɛbɛbɔ yɛn ho ban anaasɛ yɛbɛko atia awudisɛm ɛne sɛ yɛbɛsi ohia ano kwan nea ɛdi hɔ ɛyɛ pɛpɛɛpɛyɛ sɛ yɛnsisi nipa sɛ yɛayɛ adeɛ na yɛnim sɛ yɛn nyinaa ne yɛkɔyɛ adwuma no 10 cedis ne yɛnyaayɛ nti yɛyɛ nipa fo a obiara deɛ 2 cedis 50 pesos 2 cedis 50 pesos 2 cedis 50 pesos ɛnyɛ afei ana mobile bɛka sɛ me na manyi wo na wusa no yɛnyɛ ne saa monkyɛ na obiara yɛmfo biara deɛ ɛma no ana mpanyinfoɔ nso ka asɛm bi sɛ adidigya wɔ hɔ yi ɛnemu na ɛyɛ dɛn ɛnam nti sɛ yɛn nyinaa akɔyɛ adeɛ me na mate mfifiri akɔyɛ wei na sɛ akyire no ɛkɔba sɛ nea mayɛ no ansɔ ani anaasɛ deɛ ɛsɛ sɛ mode ma me no mamfa amma me a ɛtumi de ɔhaw ɛba nti abere biara no ɛsɛ yɛbɛhwɛ na yɛbɛ de pɛpɛɛpɛyɛ ɛbɛdi dwuma ana deɛ ɛtɔ so bio ɛyɛ sukuukɔ why not the sound yes sukuukɔ nti adeɛ kwan baako nso ɛbɛtumi afa so asi ɛyɛ bɔnefosɛm kwan ɛyɛ sɛ yɛma yɛadwen akɔ sukuu so na yɛnya sukuu mu nteteɛ na saa nteteɛ no a yɛnya no ɛbɛtumi ayɛ dɛn aboa yɛn ate nneɛma ase ɛwɔ ɛyɛ yɛn mantamu mu anaasɛ ɛbɛhu sɛdeɛ nneɛma ɛsi fa ɛkɔ nti weinom yɛ ɔkwan titiriw binom a yɛhu ne sɛ yɛbɛtumi afa so abɔ anaasɛ asi bɔnefosɛm kwan ɛwɔ ɛyɛ yɛn abrabɔ mu nanso yɛnhwɛ sɛ akamfo ankasa no ɔkwan titiriw bɛn anaasɛ mepatwɛ obi meba Wilson patwɛ mute call no nti akamfo ankasa no ɔkwan titiriw bɛn ana otumi fa so ɛbɔ wɔn ho ban efi awudisɛm ho nea edi kan no ɛyɛ sɛ akamfoɔ ɛnam anansesɛm so ana ɛbɔ wɔn ho ban efi ɛyɛ awudisɛm ɛho anaasɛ bɔnefosɛm ɛho nti deɛ yɛkasa fa nansesɛm ho a wɔhwɛ nneɛma a anaasɛ nkae a ɛwɔ anansesɛm mu no mu no na wɔde adane afutusɛm ama ntwirima ɛno yɛ kwan baako sɛ oni yɛnam asɛ anansesɛm so ɛka nsɛm akyerɛ mmɔfra no wɔn sɛ okay adeɛ wei mekɔyɛ a ɛho asotwe nie adeɛ wei mekɔyɛ a ɛho asotwe nie ɛde bɔne bɛbrɛ nnipa na meyɛ wei a menya sɛ meyɛ wei a wei na ɛbɛba wei na ɛbɛba nti saa anansesɛm toɔ no yɛnam so ɛbɔ yɛn ho ban fi awudie ho ɛkyerɛkyerɛ nkwalaa sɛ woyɛ wei a sunsuansoɔ a ɛbɛba so nie wodi kɔyɛ wei a sunsuansoɔ a ɛbɛba so nie nti ɛno yɛ baako ana yɛhwɛ anansesɛm toɔ nso a kwan baako a ne fa so ntimi bɔ yɛn ho ban fi awudisɛm anaasɛ bɔnefosɛm no ho ne sɛ yɛsɛ kane paa no ɛduru anadwo a anana ɔto anansesɛm nti anansesɛm no ɛtuo mu no nnipa pii naa no ɛbɛtwa hyia ɛyɛ anwummerɛ nti ɛduru anwummerɛ no na sɛ ɔto anansesɛm no a
edu enyimere na sɛ ɔto anansesɛm na otumi otwahyia na ebi a wahyia wɔ adiho anaa baabi na ɔyɛ dɛn ɔto anansesɛm no nti bere a ɔto anansesɛm no a ebi ada no ɔde saa ɛno anansesɛm toɔ no ɛwɛn ɔman no nti ɛba saa akorɔmfo ntumi mma mmewia adeɛ efisɛ onim sɛ nnipa naayɛ nnipa da na ewi adeɛ but ɛnam sɛ onim sɛ nnipa naayɛ no ɔbɛba na nnipa ɛwɔ hɔ nti ɔbɛgyina so na ɛno nti no ɛkwan bi so no ɛsi ɛyɛ korɔnobɔ ano kwan ana deɛ di hɔ ɛkwan baako a akanfoɔ nam so ɛbɔ wɔn ho ban nti saa bambɔ yi a yɛrekan no yɛnhwɛ nnipa nko ara ho yɛhwɛ nnipa ana wɔn agyapadeɛ sɛ obi medi obi bɔne no ɛyɛ nnipa ɛne wɔn agyapadeɛ nti kwan baako nso a n'akanfoɔ fa so bɔ wɔn ho ban ɛyɛ koogyan a na ɔde di dwuma menim sɛ mo nyinaa monim koogyan a nti koogyan boa bɔ yɛn nneɛma ho ban titiriw mfuo mu nnuane sɛ ɔkanni anaasɛ kane na akanfoɔ bebree na ɔyɛ afuo a ɔde koogyan kɔbom because ɛyɛ obiara adwene sɛ wakɔgye aduro bi abɛhyɛ afuo no mu anaasɛ ɔyɛ ɛno nti sɛ ɔfa biribi wɔ afuo no mu a ɔbɛwu ɛno ma nnipa anaasɛ obi nkɔ hɔ nkɔfa aduane bi anaasɛ ɔnkɔwia biribi mfi ɛyɛ afuo no mu nti kwan titiriw baako a n'akanfoɔ fa so ɛbɔ wɔn ho ban anaasɛ ɔbɔ wɔn nneɛma ho ban ɛyɛ koogyan na ɔde sɛn ɛyɛ afuo no mu nti sɛ nnipa no nya ho koogyan no a sɛ ebi a ɛbɔ mu a ɔnkɔ ho ɛfisɛ osuro onim sɛ wakɔgye aduro bi abɛhyɛ mu onim sɛ wakɔgye suman bi abɛhyɛ mu nti na akanfoɔ nam koogyan so tumi bɔ wɔn nneɛma ɛho ban me a mekae sɛ mewɔ primary school KG primary me maame ɔtɔ gya tɔn nti no ɔte sɛ ebi a wowɔ gya wɔ hɔ a wokɔtwa gya gu w'afuo mu a na wabɛtɔ na yɛatwe bɛgu ɛkwan ho nti sɛ yɛtwe gya no bɛgu kwan ho a na yɛatɔn ama ganas anaasɛ SDA mo a mo kɔfɔrɔdua asɔre nti ɛda sɛ ɔde bɛma sɛ ganasfoɔ anaasɛ sedasfoɔ nti ɛkyerɛ school feeding by I think around certain number of class for nti na ebia no ama Methodist for kakra ebia no ama Roman for kakra na de yɛ school ɔsɛ child labor way ɔnkɔ afuom na atene hwɛ kɔm de yɛbɛdo no ɔsɛ child labor nti no so okɔ na kyerɛ sɛ yɛatwe gya no abɛgu baabi nti mpɛn no yes mehyɛ ase enjoy school feeding class 4 but mendi ankyɛ class 5 na medi pa na class 6 I was called Roman Catholic to mo amofi kɔfɔrɔdua no bijili sɛ ɔbɛdwen me mfi amadi ho all right so nea ɛteɛ ne sɛ nti mekɔ a mekae me maame yɛkɔ a ɔmeyɛ tete koogyan bɔ nsi yɛtwitwa na yɛkɔ a ne yɛde akɔbobɔ gya no mu yɛde bi kɔbɔ ha ne yɛde bi akɔbɔ ha ne yɛde bi akɔbɔ ha ne yɛde bi akɔbɔ ha nti meti hɔ yi sɛ mebɛdu wafum na koogyan bɔ ha na mensuro baako koraa because menim deɛ me maame yɛ ana menim sɛ me maame ne tumi biara nti mebɛwura wafum na yɛburo wode koogyan bɔ ho a mɛbu mɛmasa because menim sɛ me maame yɛ bi nti no na ɛyɛ kwan baako a na ɔfa so ɛbɔ ho ban but deɛ koogyan no mu no deɛ na mesuro paa ɛyɛ sɛ ebi a yɛde wei ebi wɔ hɔ a ne yɛde toa na yɛde toa ana nti na yɛde toa ayɛ dɛn ebi wɔ hɔ a na ɔde nsuo agu toa mu na ɔde koogyan na botire
no de akobo afuo nim ebasa na eno no nipa no eno na me misuro se me hu se toa ne yedi nsuo agum no de koja na kyekire toa ne ti na abuafuo nim ene emeso because eno na me maame nye no bi ba se koja ne nko a me bu akokora na yi na cabbage na ye wia na yi na bro. All right, so inti no kwan ba ko a akanfo etumi fabo won ho ban because ye hu ne se ko jan no ekire ehu ana kire ba bia yemko ana se ba bia okwa bibi betumi ayewo enu nti no na inipa ko jan no eboa ama akanfo etumi bo won ho ban efi agudifo ana se bonefo sem ehu nia edi ho asafukuo a wobewen kuro no nti sometimes etode bi nso a na onam asafukuo so etumi ewen kuro no ana se obo kuro no ehu ban nti ekobasa never show me to go on my way so inti say oh Mr. Bambo Edu me la say inti say ekobasa na obia abohu say obeko afuo nim ana say obeko akotwa bibi ana say obeko akowia ade ana inti sema sanko ko jan abrafo ana say asafuko no omo ye mranti a yatiom ana say yasheda amom ntete say omo mokro no ana say oman no ehoban inti sa enipa yi wo say obehwe duanajo a onenam kronim omo se obi na mu na sa nipa no nante a onam no odwen say we oyehwan yehwan a otimi ehia no obusa okohe oyehwan ufihe ne ade inti sa niema yi so etumi eboa ema yebo oman no ehoban inti sa asafuko we no no anana otumi eboa ema yetumi ebo oman no ana se yesi bonefosem ekwan ewoye akanman mu nia edi ho nia etumi di ehu ebehye nipam ana se asotwe ahodo a enipa susu se odi boni bi a obekomu no na eno nso tumi boa ema nipa echi won ho efi boni emu baako duabo se akwan baako nso na kanfo fa so bo won ho ban ene duabo because o se unim se ukowia de ana akoyi obi bibi no bebo dua ku a enya de a obekọ adekọ ne ho nti mopa yenye se ema no opa bokunu dua se so nim no fo achi ne be me oba bi koda obewu na hwe so okunu be fo achi da nti okwan ba ko a akanfo etumi fa ebo won ho ban duabo efi bonefosem ho nti Christosom ana ama ye hu se duabo enya de pa but okwan bi so no okwan sonko a na akanfo timi efabo won ho eban se efi bonefosem ana se awudisem ho ebi se unim se ukofo obi ade ukodi obi bone na eyo se wadi asie nti ohun a na o wadwe mi se se nipa ide o obebo odua o onko because usuro se ubewu nti na duabo akoye kwan ba ko a akanfo nam so na wode bo won ho ban se ntwato so so okoka samato obi so nim sasem we nipa yinka unim se sa nipa we de o kan enye no ko obebo odua o onye so kwan ba ko a na yetumi fa so ebo ya ho ban intimia mi moamu no mo bedi ho adanse se obi wo ha especially okoye krom ketu kuta ni nkurase ni ade na obi wo ha yemfa ya asem nkone so because unene kasaba ko mi no se me do ya me bo odua o na ya mahyew inti se onene kasa ototo ni emaye
Nti me ana madam for be ka say oba obeka say onko ware oba oni ne ka say me no am say ya me de me chisa wo ya me bo odua o so adentia because duabono eye kwan ba ko a na akanfo nam so ana akanfo to me fa so ebo wonema eho ban obi ekoko afuo no akowia unim say asemesi de otini koko a obebo odua o onko ho obi abrofo unim say asemesi ukobia na bra obebo odua o unim say asema o katuni pa yesu enye no kore unim say nipa ne ti a no okasa enye ono a obebo odua de atwitwa ne ho a onya sande no nti duabo nso ye kwan sononko na se kwan ba ko a na akanfo enam so na ode bo won ho ban efi bonefo semo nti duabo nso edimu tintimai nti obi kra be busa se nti duabo no ayeden duabo no ayeden yes madam Abigail Badu. Madam Abigail. Nanaya Trewa. Hey. Pacho de meti asie ne se ye ka duabo a se obi ka asem bi afa ato so itimi ye no me a enyawa se yampa se odifo na enyawa itimi ma owu ana itimi yu yare ano o pese o sa ho yare o bre eche wo de menim afa duabo no ho. All right, me da say nana yampa cho ma me yi na da be ana enye wo Pacho September 26th. Oh, okay, and yes, which yeah, me pacho pacho wakune mame inti no edu ho amunkoja no why. All right. Yeah, obi na di kan katre me na me actually me hu sa ye ono na wakune mame no. I see. Inti said ye can do abono ye Mr. Madam Augustina page upeja on Century Casavia nama twaso. Ora pe o de empacha me da se o. Duabo de mi hu ni se ade a obi nam kwan bi so ase boni a nipa na di no ana owu a nipa edi no nti onam so edi tua ne ka so obeye na ade a ebe ne ya ana ade a ni remfi se na be ya sa boni na aye bia na kuma beto ne yem me da se. All right, me da se nti duabo na ye kan ye se obi efre ahonhom agu so na ode atwitwa ne ho ewo nsenkaye bi ana se bibia asie bi ho ana so ode ehwese anya bia no obenya anu yie papa ebi eno ne yefre ne duabo no nti the main idea ne se yefre ahonhom if you say akamfo gidie mu no ohun ne se ahonhom di asem ana se won na owani a chese ohun bibia ekoso wo ba bia nti ahonhom de minim se bia ha me wo mabai se ombe chapo abade a ene mfa ahonhom betimi abade because ohonhom ye ohonhom nti se ahonhom edi bonjuma ne nam kwan bi so na ahonhom edi bonjuma ana yefre ahonhom ana sumai ana sunsumu niema bi aka nsem bi ahyo na wo di eho djuma nti de empese yeti ase nyina ne se kwan ba ko ana akanfo enam so ede ebo won ho ban ana se ode etwitwa won ho ana ode hwese obesi eniema bone a ekoso ebo won abrabom ana se won kurom ana won fidua mu no. Yes, Mr. Aziz Adams. So, but the person who the difference between a home ni sumai. All right. Me that say.
Nti yɛdi kan no yɛndu hɔ ɛnyɛ focus no nti sɛ yɛdu yɛfrɛ ne sɛn akamfoɔ ayarehwɛ anaasɛ wɔn ayaresa yɛbɛkasa fa saa deɛ no bɛda ase. Alright. Nti na duabɔ no akɔyɛ kwan baako a yɛfa so ɛyɛ ana deɛ di hɔ asutwa nso ɛyɛ kwan baako a na akamfoɔ nam so anaasɛ wɔnam so bɔ wɔn ho ban fi ɛyɛ bɔnefosɛm ho because wonim sɛ wokɔdi bɔne na yɛbɛtwa w'asu a yɛbɛpam yɛbɛyi wo totwene yɛbɛyi w'afi kuro no mu a ɔnkɔ koraa nkɔyɛ ho sɛ nkɔdi bɔne. Wonim sɛ obi yere wɔne ne da a yɛbɛtwa w'asu yɛbɛpam wo yɛbɛkɔ akɔtena yɛbɛmo akɔtena nwura mu baabi onyɛ nanso ne dan na ɛkɔ so. Yes, because yɛato amammerɛ no atwene. Amammerɛ no nni hɔ biom. Amammerɛ no ɛnni hɔ biom. We don't have culture. Nti da biara mɛka sɛ wodu China hwɛ wɔn ntaadeɛ wɔn aduanedie ɔho sɛ ɔwɔ amammerɛ bi but wobɛdu hɔ a yɛhu ne sɛ yɛato nneɛma bebree atwene. Nti sɛ ɛhyɛ abɔfra ne tirim ɛnɛ nkɔlaa berɛ mu ne aka kyerɛ ne sɛ wodi bɔne a yɛbɛbɔ wo dua wofɔ obi adeɛ woanka ankyerɛ no yɛbɛbɔ wo dua ɔbɔ wo dua a wobɛwu. Akwadaa no nyɛ bɔne. Nti sɛ ɛwɔ nnipa adwene mu sɛ ɛsɛ nnipa adwene mu sɛ sei na abrabɔ no teɛ sei na asetena no teɛ yɛmfa obi adeɛ yɛndi obi ho torɔ yɛnka nsɛm ngu obi so ɛfiri sɛ woyɛ saa nneɛma wei a nnipa no bɛtumi abɔ wo dua ɔbɔ wo dua nso a wobɛwu wobɛfi aseasefoɔ asase yi so a ɛhyɛ nnipa no tiri mu nti no nnipa no ndi bɔne. Nti sɛdeɛ ɔman biara mu nnipa ɛkyekyere wɔn kuro anaasɛ wɔn man nti obi deɛ ne sɛ ɔde apolicefoɔ bɛdi dwuma obi deɛ ne sɛ ɔde weifoɔ bɛdi dwuma nti obiara ne deɛ nti yɛn nhyehyɛeɛ mu no yɛnte aseɛ mu no nneɛma bɛn na yɛbɛtumi de yɛdi dwuma na yɛtumi de abɔ yɛn kuro yɛn man no ho ban. Nti ɛno ana ɛyɛ sɛ abere biara yɛadwene kɔ so ne yɛnhwɛ deɛ yɛyɛ nkurɔfoɔ yɛ wɔ wɔn aman mu a yɛhu ne sɛ deɛ wɔyɛ wɔ wɔn aman mu no ɛbɛtumi aboa yɛn. No, ɛnyɛ saa ɛfiri sɛ yɛntumi mfa nea ɛrekɔ so wɔ America anaa ɛrekɔ so wɔ China ɛmmɛtoto nea ɛrekɔ so wɔ Ghana. Yɛyɛ nnipa sononko ɛsono wɔn ɛsono yɛn ɛsono sɛdeɛ wɔahyehyɛ wɔn man ɛsono sɛdeɛ yɛn nso yɛahyehyɛ yɛn man. Nti yɛn man no ɔkwan bɛn na yɛbɛtumi afa so na kakra a yɛwɔ no yɛbɛtumi de abɔ ɔman no ho ban anaasɛ yɛbɛtumi de abɔ ɔmanfoɔ ho ban. Nti deɛ adeɛ baako yɛ sɛ yɛtumi hu no nti sɛ nnipa no nim sɛ ɔdi bɔne a yɛbɛtwa no asu a ɛnyɛ adeɛ ɔbɛdi bɔne ɛwɔ mu sɛ bi bɛdi deɛ but ɔdi yɛbɛtwa no asu nti ɔnyɛ nea ɛdi hɔ ɛyɛ ɛkabɔ nti akwan baako nso a akamfoɔ nam so ɛbɔ wɔn ho ban ɛfi awudisɛm no ne sɛ ɛkabɔ nti yɛka nkabɔ a ne yɛba kyerɛ sɛ obi kɔyɛ bɔne bi a n'adwene mu no onim sɛ saa bɔne a wakɔdie yi yɛbɛbɔ ne kaa anaasɛ yɛbɛma no atua sika bi a ɔnkɔyɛ. Nti kane no yɛsɛ sɛ wo ne obi yere kɔda a yɛgye wo sika bi yɛbɛbɔ ka wokɔyɛ bɔne a na yɛkyɛ wo kɔ ahemfie ne yɛdi asɛm no tia wo a wobɛtwa dwan wobɛyɛ wei nti saa nneɛma no nyinaa no akraman mu no ɛyɛ kwan a amammerɛ kwan so no ɔnam ɛbɔ ɛyɛ ɔman no ho ban anaasɛ yɛhwɛ sɛ ɔman no nneɛma a ɛrekɔ so wɔ mu no ɛbɛtumi asisi yie anaasɛ akɔ yie. Okay, baabi a madu yi obi wɔ asɛmbisa anaasɛ ɔnte biribi ase a obɛtumi abisa. Yeah, Mr.
Ajay Bismarck. Let's see the time. It's just got about a minute. Yeah, Madame Christiana. Madame Christiana. Yes. All right. Yamamre no say yebetumi asan baby wa ejina mene wo eso ejina yemi no so ejina ye nyina ye so but nea say yetumi ehwe anase yetumi ma adwen di kan ekoso pa ene say yebehwe kwan a yebesifa ako etia ohia eno ne ade baako nti sɛ deɛ yɛdi kan na no yɛtumi kwan a yɛbɛtumi afa so sɛ ɔman sɛ kuro a yɛbɛtumi ako atia ohia a yɛamammerɛ no bɛtumi asan ba bio nti yɛnhwɛ kwan a yɛbɛtumi afa so ako atia ohia because sɛ ɛno ana de nokwaredeɛ bɛba but sɛ nipa ho kyerɛ wɔn ɛkɔm di nipa a ɛbɛyɛ den deɛ me nso sue mu no me nso madwen mu no ɛbɛyɛ den paa but sɛ obiara wɔ deɛ odi obiara ho to na yamammerɛ no bɛtumi asan ba ɛno na ama nkurɔfoɔ pii ɛka sɛ nneɛma a kristosom ɛyɛ wɔ ɛyɛ Africa no utu kwan a ɛyɛ nhyehyɛeɛ a ɛwɔ ɔman no mu ɛtumi yɛ saa adeɛ no because memfa ne sɛ woyɛ adwuma no a woyɛ no wonya sika a wobɛdie wo ho tɔ wo a woyare wokɔ hospital yɛtumi check hu sɛ yɛde machine asi so yɛsɛ ɛyɛ ɔha wachi dompe ana ako akakra nti no yɛbɛma wo nduro yɛbɛtumi asi ano kwan but wakɔ hospital yi a wokɔ yɛ mfidie ni hɔ ne nyinaa nso kɔ hia ne bi wɔ ya nti yɛnni mfidie yɛbɛtumi de yɛho sɛ okay aha na atɔ kyema nti wokɔ a na doctor ne de ne nsa fefa hɔ a ɔsɛ ɔnhu hwee nti wobɛdwen sɛ yɛ obi ana ɛyɛ wo ana bayare ana biribi ana ɛyɛ wo nti no na wakɔtena asɔredan mu na kyɛ sɛ ɔbɔ mpaeɛ a meanwhile nso no ebi ayare no ɛyɛ yɛdu health seeking behaviors a yɛbɛhwɛ nti mempɛ sɛ mɛkɔ but deɛ mepɛ sɛ mɛka no sɛ bi nso yɛ honam ani yare ɛyɛ ayare yɛbɛtumi ate biribi afa hɔ na kyɛ sɛ akɔ nti no ne nyinaa kɔ a bɛsi saa ohia yi so but sɛ obiara ɛnya ne biribi di a yɛamammerɛ no yɛbɛkora mu yɛbɛsɔ mu yie nti deɛ mɛtumi aka no sɛ yɛbɛhwɛ kwan a yɛbɛsi ohia ano kwan because megye di sɛ teachers for bosome ne bɛso koraa na mu sika na asa ne da anaa so and then what we sometimes you're funny or sometimes bottled water we bottled water we $4 and sometimes okay we watch China crowd and kakra because China the name my boy from maybe I will better no be too young which is the same as Ghanaian cedis na na me kwa bottled water we Ghana man do me call mo catch me say $4 I want why calculation but also in fact calculations into no money
Ujina ho as hey me no nso bottle kitu 45 cedis adan. So odwe ho me kai was it the Monday na Monday na me call shop bi me se me koto tea anopa no me call tea no crown no na bread and egg me call bread and egg no no me chapa ya kitu bi ato so me call say $12.99. Oh boy, and I have some of my tips. Okotade over be at least my tips. Tips, and you know now the man or back and they are what for them. Tax, you pay tax on it. Oh boy, are there $12.99? No boy, final way no $16. And I was saying, madam, we are in tea, bread and egg, and I'm going to just material almost $16, which was around 200 cedis. Kosuya brodo so me Ghana 5 cedis. Kosuya michimienu. For a back 2 cedis, 50 pesos, 5 cedis. Another empire 5 cedis into the 15 cedis. I'm having 200 Ghana. Yabume, Baba Mikrom. So, intino, me jili se obia amotona amamre no ebetumi asanyaba. Mr. Frank J. Apia. And no matter two about by football, no one I do Yes, Enimuchi and Sokaho. Enimuchi and Sokaho. Intino, say, a patron fan come points in home. Inti say, Abia, Wakoyade, na Oyera Kasakas wenimwa, and the economy ni say, Ubeye bio. Wako chimpina for wa chafa irechi na oiracho wakasakasa wenim menye ni se obeye bio ana ma no say obeye pa obeye bio papa obeye die ni obekoso aye da on pen nsa cry de obekoso aye mona mo bre. All right inti yes, and muchi because when you say okoya de ye be kasa wenim basa and nadia obey adie no na so betwe efi ho but enipa bi wo ha said ye kana no enye dan ya benya nipa ba ko mienu bi a omo de ampu cheche o ka chen so ye obebo dia obeya ma ya bonedua hwe o ka chen se obeye we obeya ma ya hwe wo ho enti na ebinum susu se anka sa diaboni ade no sunni enya effect but ewo effect ba ye den a ubenya omo betomra oye den ubenya omo beto emra ewo oman ni mu enti ye hwe sa nema no enyina Madam Christiana Mantle question. Okay. Yes, you to me. I didn't hear because additionally mono amamre ne ka ho. Enti na medi kan ka se to me kutia ohia ye beji eniema bi adi. Den enti na ye dwen president akonya edavi etimo eho. If you say ekomo na ekomo di nipa but se ekomo enni nipa oye wadwuma wakatua unya no ye de mawo yete oman ni mu light air no mu a yete oman ni mu ensu entwa obi en ho odwen president ho obi en ho emfa ya ho kra na me dwen ne ho ayede en but the moment how light dum
over in switcher. A baby now watching me and now watching me and so my light doom and I do be I but that light doom and money a bedjane politicians but send near my year Juma, obi me obi home. Obi ni obi hu ebegu engu mo hwan na mo dwen mo MCA so mo wo your friend is saying mo district mo dwen mo ho say MC sorry wako dwen wako to bibi NC a okodwen ne ho ayede emfa ho kura nti megidi sese niema etoto ye ne niema sha sese ediye dwuma amamre na ade no ho beba ebetimi asan akofa because a basa obia ho beto no into obia behwe kwan se obehwe ennepa ewo amamre no emu obedi sa ennepa no echi. Okay, is there any question? All right, into okay, Madam Winifred Owusu. Rampacho inti kwan e bafa so esi abonefo sampacho nye yabo so me hu ye ne bi na ese ye be tuko jan no bi abo na so ye fe nim twen kan pacho e bi ka ho bi ma mentumi antwa inti bi ka ho bi ma no wabusa eye onam fofo na na say umeti fo no amobeka achero. All right. Yo, medase. Mr. Inokopon. Rampacho medase. Em say ye hwe kwan akanfo efa so bo won ho ban no. Bitima kasa so tue kan ho bi. Okay. Na me gina so bi se se ko ba se nipa mienu efom wo gina kwaye bone koro. Na mamre kwan so no mpanfo gina so. Etwe ba ko aso a bitima kasa mamre no elim. Last May I say my mama. Good morning, Sir Wilson, mute yourself, please. Oh. The patrol na make us na me kire se. Ye hwe kwan akanfo fa so ebo won ho ban. Na ye hwe asotwe eka ho bi. Na me gina so bi se. Ekoba se nipa mienu afom onyina waye bone pepepe bone koro. Na mpanfo gina mamre so etwe ba akon so. Na wantwe ba akon so e betima gina so akasa mamre na nim anasa perpere ye nim anasa mpaso bi anse da ni so ana. Yes. Interesting se. Okay, me too. Ebia me yo warefo. Na makoshi oba bi so no so ya ware ni. Na me no akodi nkomo na afa. Na yakwaye ye ho adwuma. Okay. Ye wie no ababo ntene mpanfo achi yen esese mitua ayefre ema oba no nikunu beti menso me yere no yenji ayef bibibi enfro oba no ho ema menso me yere no enti sa no amamre no parepare ye nima na ase enimi amamre no the edikan na oya we so ba no waware, right? Ever try on to him some worry. Okay, good. And see on him sawari, announce him sawari. Into the first place in wow ye bema na win him say oba no aware no dent now ye and a dent now and die. Dent impon na kwase ne pe. So be man na kwase oba ne pe a o ma won chan. Dent on so ti ase. All right. All right. All right. Into no near amamre no eka no and say obema wo ho kwan so betimi aware baako but oba ni ho kwan so betimi aware emema mienu anase near ebrosa ni nyina ene say ejidi se we kan ho asem wo introduction to customs but mami ni nyina ne say oba entumi enyi sen
na onka sɛ ne nyinsɛn no ɛyɛ Kwame ne Kwabena ɛdea. But bɛrima betumi ahyɛ mmaa mmienu nyinsɛn nti no cry justification. But mmara no anaasɛ kyerɛ sɛ yɛne obi yere ɛna. Sometimes no nnipa binom try sɛ ɔmode mmara a ɛwɔ yɛfrɛ ne sɛn amammara no ɛbɛkyerɛkyerɛ akamfo amammara mu. Yɛnyɛ ne saa because I think sɛ recently koraa no ana na obi ka kyerɛ me sɛ Ghana mmara mu koraa no sɛ oyiri timi ebetimi ne obi ada o sɛ mmara prevent ne sɛ ɔne obi na like bibi saa. Nti ɛnya yɛ amammerɛ no yɛ amammerɛ no ne sɛ obi a waware no yɛne ne na yɛne obi a waware na yɛne obi a waware ɛna because menyi ne sɛ bɛrima bi de bɛrima foforɔ akɔgyina court so obi ate bi de obetumi aka kyerɛ me sɛ ɔne ne yere akɔda one rape ne yere no na ebia ne yere na te ase ne ɔbɛrima ne daeɛ court no bɛbɔ asɛm no agu nti no obi na ɛkyerɛkyerɛ mu saa kyerɛ me but akamfo amammerɛ mu no yɛne obi yere na nti wo bɛrima no ana ɛsɛ wote ase sɛ ɔwaware nti no one ne na nti sɛ mo mmienu nyinaa no makɔbɔ yɛfrɛ ne sɛn mate mo ho ase a na makɔyɛ na efe yɛ pie a wo bɛrima no wasotwe ne sɛ bia yɛkwa hemfi yɛbɛka kyerɛ sɛ tua biribi ma ɔbɛrima no but ɔbɛrima wo ɔbaa no nso wasotwe ne sɛ waware betumi abɔ wo kunu betumi agyina so agyae wo a ɛwɔ akamfo amammerɛ mu no yɛgye tum sɛ ɔbaa ɛbɔ adwaman anaa sɛ ɔfa ne kunu akyi a bɛrima no wɔ ho kwan sɛ obegyae no ɛyɛ justification mpenatwe ana ɛno deɛ minni mu deɛ sɛ akamfo amammerɛ mu no oni obi twe mpena na ɔfa w'akyi a wogyae no anaa sɛ wofa w'adeɛ saa. Yes, Madam Josephine. Semba me da se. Me ba jo na me pese me nka kakra nka ne oka na me pese me nche ye bra ne se. Ebi a ade bi wo ebe hu se yatwe yaso anisuo. But obi de ye gya no saa na so akamfo amamre mu no ye wogidie bebre a ehu se sunsun su ye adwuma. Enti ti se me awo kan se oba na ware ye begu no. Apart from that ne kran e send di na chi won e ma na wo nto ato aso so kra ti mi benya sunsun sanso a ebedru se bi a ne mma beba so omo ba be ware no ebeka se ne ma me mire bi se ne ma me ware ye se ni se no koye ye eno no ya asotwe akese a ono kra de be ma no podi ono ne de no me ma de okokọ bo adwaman na okofa ba aka na yere ho a eya na enye ade a ye news akamfo hu ni se wotimi ware mi yenu ne miensa nti enya ade bi a beto ba de koye a eye ni mbuase ma no nti edi na chi na wo nto ato aso nti ma onye se bi a sika ka ye bebo be ma no na ya moba ni bi no eno nti eye omaye pepe ye ande pepe ye daddy ti say ba no benya na so twen mpacho me da se. All right, you mentioned that yes, Mr. Aziz. Okay, inti near the kind of Madam Munina say mutimi eba class no na ye to me aye ama nibia to the your presentation no ye be but me hwe ni mu say ebia ene yekwesira ebi ochine nyumre but time differences na e wa ha nti no ema me ntimi enya me sorry me da 11 12 and I'm sorry 3 and to me once me gina ho na me chade because me gina ho I'm feeling okay to me gina ho almost 4 hours the end do it because I think I may be do because me buy machine now but 6 something into no me gina ho sa
to me share mu say ye be class ba ko e bi o china na say minimum classes na say de ekode say de beti me de sa Sunday ba ko ne de no ashem Sunday ni ntimi an share because na say me work on project any the name de by US no na me ba be presentations we on account internet and na me internet some fast into I think some books cry me jaima say Danny say on shana on the bibi on your distribution bibi so I believe so be enyane de sabre inti de ewo hono no ana just yes inti ade ba ko ne say na call no class na me recording inti me recording ya me de beto mo benya live stream no wo me YouTube we no live no say me shana anti me recording ye dia me discard no because at times sometimes code for recordings and yes inti kakre wo hono no e patcho so bi wo question bi a afina abo 6 inti afina me ba beda this will be a question be obeying to be as ya obey to me abusa Mr. Daniel Obin. Salam pese me busa asem kakra efa ensonso ya da udi se mu nya bone fo sem na kan ensonso ya da sami nu ne amumu yosem ne sa udi sem ensonso ya da. Okay. All right. So eba yen kase ni mo a yen hyede ni ensonso ye potin I bet me akase we gina homa say but yen ti ase mu no ni nyina no ya kire akobenkrom nti amumu yosem bonefosem ana awudisem ni nyina no eko benkrom yes nti me say bia obi won kiremu bia obetumi de amaye a Mr. Entry me that's it. I think say what's already minimum there but use it for by enemy because said your mobile in primary school for training and into a church to a jazz mom why to a jazz what pick keyboard account then muchabu. All right, so Madam Priscilla. But I say my questions never slides now. Slide. Oh, okay, yo, Mate. Okay. Me who said the first is never with him, but the phone and saying I know a bro maybe say no. You see, I'm the bro for money. I had the entire track with trim one. Like, I book in a show bro from, but you see, what you see exams no better with him. Why? But maybe I met church and say, maybe I met church and watch him. What you say? Why? Anna, then by the crown, Anna, your friend is saying challenge back na me we know minya and say with the YouTube the nama a blocky sound system no and say previous classes now me an undergrad for no the omodoson it be about 250 class be 250 be about 300 but omo me ma invite Inti se no ukra invite link obi a oba so bia no utimi monitor but se mo a mo ba no se mo ni invite link YouTube ye mo bebre ye were listed unlisted private and your public inti se me am me personal class a unlisted way inti se unlisted eno no
security issues ɛwɔ ho dɔɔso ɛnyɛ obiara na ebetumi anya kwan yɛwura mu nti sɛ o subscribe a mi wɔ email mi nya direct to email nti mo ama subscribe na mi wɔ obiara email wɔ hɔ nti undergrad for no my classes no my creative group some a YouTube channel group nti no asɛ time so a omunya automatic email ɛwɔ omo then they use it to join the class nti sɛ mo a mo subscribe and one subscribe a ɛbɛyɛ den sɛ ɛbɛba because mo premium way no Google Meet premium na fa nipa 150 per and a normal one will be able to me creating a 100 but you invest in use premium code for use premium and untina yetime kono nti se class no moba pa na ebro 150 a intimi accommodating by YouTube live no able to me accommodate mo na nti se opesa wo kasa then now they are to chatting se nye chatting na obeto a metimi a opeja won sana o elect more chatting so opesa wo kasa mema access na also wa join and I know be na wa be busa question we are then you go back no may remove you sa ana ye no enti mess suggest say mo am subscribe ye no monko na monko ye enti na afi monjwen and now kosi a Tuesday anymore on Tuesday and no watch anymore and watch na monjwen ho mami. Yeah, because Tuesday me fi New York I call baby for into Tuesday there be then but maybe no Wednesday to yes into Monday ho na ebia day am be available no na yenhwe because I can't Sunday day any pray. So I wish you all the best. May God bless us all. Mama bye. All right. Thank you.